dear, money for money for the actual crew. Money to tell my two for Kaya won't sell. That's why they come in on them. Son of God coming so swell. I'm coming on them. Son of God coming so swell. I'm coming on them. Son of God coming so swell. Oduma Umbonija, Oduma Bay Foja, the warrior prophet Gideon for years here, don't know, Yenanaki, I say, the warrior prophet. What's in the 12 say what crab what say? What's in the qua? What I know, quay? Only the hour said that that man in my young phone, Obama was in so much son of a hamway. Above one in a catch, no. What is also concrone, what is also concrone, say, dear. What is also concrone, any other way? A dear crown, now what she say? A dear number, what over here? Prophet Gideon for yes, don't know. The warrior prophets, so go crash and man, to me, not sending man. What the edge of my one in man? It's about what the other chipping in way. Now, more, then I resign, then I went to, then I drew my back, then I worry back, Nampum to a mother. And if I can say I draw, that's when you draw to me, vanity, to me, oh, man, I say, oh, conquer. Would you bring in one? I won't yet see you. It's Yakika Fue, Monkama Nuntum, Momana Mwase, that's also concluded. Abushia apom to say me in the war prophet Gideon for years here na femu jata me ya wututu jatu go eki osofo pedima bi yem ene anwumre ye baba bedi nkomo obaso anu a share video no obaso anu a share video brother na ehu inshira no tutu anamo nsi Mami Elizabeth yon hote sen odoman kuma emwa ono tutu anamo ensi tumi biara envi wawade abesore yetiam mesumo sura prada nkrante di achire mi bobo bonefo na basenyi na mame
Annabelle Utiemi from Massachusetts. Erade enka Omuam of Umfra Dumunqua Dumu, of Penny Amua, Okodom, El Metatron, Yanini Nama Yania Pemonam, Obaso Anoa she video, Mamma Gloria, I want to say Radenka, wanted to Anamon see him, Obaso she video, and no you made a bedun command cassa. Ye baba bedi nkomo ye bekire sunsun sam emu na freneku higher spiritual headquarters anoma akode ye bresi amanoma ba misi foma na somfra ene bola bed na somfra katechi nyina wo nyina no mu dwane ma mo ata nyina dwane akochepum ma mo ata police abaifo nyina ewura eneme Erade ntuto bibia na mo ensiye erade mfo bibia ade bia wo bibia ehwehwe biara odoma kuma kire ma no onyamam meyi mpaye se ensi yie na ensi wo kra soso eyie ade bia ro bonefo ndi akekere wo no eme bo mpaye ne chebade nsa no wate hega ka simbi wose nye den ya metwe subonten Jordan odo ensuro de yakodo no bebu afa bia wate anwumre Mami Esther what is saying about pa erade enka ho no tutu anamonsi mesa nwumere ensuro de yakodo no bebu afa bia na je nkwa ne kan ho de eye den na ebeye din erade enka obi bia ho ene ye menu bedi nkomo afa boshe ho maka kiro se ewiase eye sunsun nyame ebo wiase no de sunsum ne bo wiase wamfa ni kan amo wiase Bible so boaboa nsunsu ano unte wotimi boaboa nsunsu ano dia not the spirit ne boaboa nsunsu ano eno otu ni din yepo mani erade enka ho ye mi baby ba ko pe mi baby one Utiemi from Georgia, we bear to all the way from Georgia. Emi patcho eni obaso share video no. Obaso share many pabe 200. Obaso how dey share video no. Obaso share video no. Obaso share video no. Obaso anu share video no. Ene eye boshe. But baby ben wako share bo. Asode dem, akonfo dem, ensuo ho, ana edua ho, ana amalam ho, ene wako share bo. Ene ye bekire insunsanso a ukwohye bo wo baabi a edebrew medika maka kire se ewiase na ye wo mu no ewiase ye honhom enti se wanti wiase ase ya wonti nyame ase da ewiase ye honhom tete mirem ko ba ye nanano ma ye chichiri kuro no wo mo de honhom no ye den chichiri kuro no ye twi national anthem seneka Etwi national anthem say national anthem no yede eka osi yenyara ya asasini eya bondi di maye moja na num hwegu yerecho omaye edrume menne wososo etese ye bia den eto aso ene ya to sunsun ne man nyina ato akone ene nkrofo bi akofa gan ahye ne wo mu di jimi. So yes here and amani pa bebe embelieve asofo biem because no wo bi wo ho adom no woni nani su kiren so konfo akoye aduro so yes here nani su kiren so konfo akoye de wakoye aduro penchine ewiase aye honhom enu nti no sen yenra yasasini eyabo din mayen moja yen nananum hwiegu ho ema yen omo chichire Ghana no omo di sunsum no chichire Ghana o omo mfa ni kanya anye de anchichire kuro no Kwame Nkrumah wa mfa ni kanya anchichire kuro no wodi sunsum no chichire kuro no wa mfa ni kan anchichire kuro no wodi sunsum no ye den ya chichire kuro no enti osi yenya ya asasini eya bond di maye moja nananum hwegu yerecho omai edrume menne wososo se ye beye bia ye den ato aso ene yato nyina ato akwane jemma ye ninya den ena hwe ye bere bebre ba ye bra ye hu ye ho ano no yare ye bobo efa firi ye yankase hu ye suban ne ye ne ye ene fa so firi asofo so tiase because woni adom no obeka che so adom no woni tumi ya de makwankire obeka che so bra no makwankire no hwehwe nsuo nya dai engugugugu so twinim
hwɛ wado yɛma yɛni nyɛ den ɛnna hɔ so te aseɛ crack wo brains no wokɔ baabi ama wo brains no nyɛ den ɛnyɛ adwuma so te aseɛ wokɔ baabi ama wo brains no ɛnyɛ adwuma. You need to crack your brains. Obeko baby no oni pay wa yazan wa boa. So the asem. Also sunsum pa ne sunsum nya den ensini sun. Aya da bia meka obi bia wo ye sunsum wo ye sunsum so so fo adom ne kan. Adom no obi bia wa ko sunsum so da woni ma se ma me kan. Adom ne tisi wo so de wo ye adwuma. Oh mami. Papa, yamma yenni nyadeng enna ho wate enne nwumle ba betu fo se mo wani nda ho wate yetetia betie ne cha no enye ba bia na obi wa ko wura enye obia no be ma ne kwan no de nsa to so abompa yama obi okita balok obi ahumumu fi ene adwamanya dokoro enipa bebre abanyame mu egu nyame adim ase ene me ka no kora kira wo enipa bebre abanyame mu obi obeka se na de anya nyame strike wo so de me no mienu pa ma wo se enya de ye pe no baba be tua ye ka so de mienu pa ma ye ene Moses time no ka wa papa fa ma nipa ye den akwa akoshem ye ma ye ni nye den enda wo aya de nkrofo bi no bi aya eye tan esan ya abofo no esan ye niwu ma sofofo no so yes wo just wo your sofo kra ni wani kra ewu na wo se kra ye den afem ene we si ka na konfo no so ya momo mo kwan mo massacre by force no premature sacrament. Obuni beka se premature sacrament. And I ya more sacra no mu jimi sa se ne pe. So yes here. And I da bia Ghana for bebre ya beifo. Ankasa. Mama nkanjo Ghana for bebre der wo mu ya beifo. Because bebre shisha konfu achi. And wo mu ne wo mu ye collaboration. No mu gunyami animu ase. So the asie eno mu gunyame anim ase bebre hye akonfo na chi ono ane yi ni pie ya mu asofofo na mu yi akonfo apie no no ye niema na emfa ni makwa yi o mapie ni ma sa ahye o matade nyame betie mu nyina mo ka mo bebre yase wo twem bebre no bomofo ne be ye de bebre nyame anim gu ase wo so wani mu gu ase bi so the asie yase kokko ntani mu gu ase nkuruma so fere kokonte nanimu gu asia enkuruma fere enobi ya konfo behwe so akom na kom no wonhwe so nkonom na kom ne wa banyame mu na wo jedede eno konfo bia no oyo konfo na akom na amfa was no adane na no me ye herbalist de akofa haban so enyo bia ne tie haban ma wa ye adwuma o enyo bia obi wo no ma wo ye bayifuo nyame ya domwa baba be ka kiro me baba kiro nature enipa bebre ye ka spirit of nature ye was spirit of nature and e be so frame am water spirit of nature okay nyame ya domwa na esuk ye be say teachings and that's what me nya time ye be say teachings na ama nipa bebre aye dey ahunu yes obi wo no ma ye wo nature ye wo spirit of nature wo ho any bebre frame am water spirit of nature so okay dey foforo no me toti ate obeka se mother nature waboa wode ma water okay tinyame ya domo na suki ye betimi ye be ye sa teachings no ne ya kire how nature works yes how nature works after 2023 de enu nyina de be si ani toti ate yenimu nyina de besi ani ye dabi aya dabi obi wo honom a memesi ameti wonu mi se me jai nyame so mo pa se me jai mitimi jai sofudie pa ne me ho beto me enka magye ma tena baabi don't because me nyuma doso jodi ate me ko shefa mo a almost 1 month me de bayi nyuma bebre aboso me no menya lot of money na so na sembia ne ye den eso akoye si Jeremia untimi nya dai enyi mfiri wo so so yes untimi nya dai enyi mfiri wo so because enema bi wo honom aya na ye tan yeso ye ntina wo ma mo nse enya medwuma mo ye aye baba beka mo be ye yeso so ye be yi mu bi
So what be your energy to be dear to me, be do what him be. So yes, fire for fire, yes, no, and would do say, would I know my back out? So because any baby, do only you when you dream a year time. I'm a man for baby, when who second to foot chair to show any fundaka. Namacron too, and piffin. Yan was so on piff. Yamene home was so on your day, on pay will be away fin. So the as here, a many baby, a bemo boo. So dear say, a many baby bemu me say and not near saying, yan kasa ya assassin, a ya boarding de mayen, moja na yen and nanushi gu homa yen, a drew men no so at a see ye be ye day at was. At the end of the at the end of the saying, at the end of the say, and Obi ma would need to not on my drusa. And there was so be who say, me nyonko software ba no kita dom pe so me fa ne fa ba bi me nkose no katani din so mame katani din so mame me se asofo ne bebire ya bayifo mo ne akonfo edura na dwo mo ne akonfo ne ye collaboration ebinom so mpena na akonfo so ti ase ebi ne akonfo awowo me ka no kora kire wo asofo bebire ne akonfo ewo ma wo mo ne wo ma awowo Nanka Bible say esum ne han eni twaka ne ye no osofo wo kodi okonfo hey here no osofo wo no okonfo e koda hey wo wuro okonfo dross krampo wo nsuro atofo ifo de mu di niam hu bi yensam mu je niam mankasa because mama nyamedwuma na ayetan and obi wo ba ne kondo kra person ko tena sore dem so yes ye obi an kondo so wonya dai won ko tena sore dem enyema bi wo honom a enye mo chisa asofo na mo chisa konfo na chi no osofo timi ko ka kira konfo say no osofo ko ka kira he balance say osofo yi ko ne ko ye no ko gunya nimase me sorry ya to ya no ye wo be di rough hey I'll bomb back up my toy. Hey, ya party be wo. So ya see, ya the beer shift free money na come. Tin wo bibia our penonia ya post to be a brand. Told the ASM, and Yama ye ninya den. And now, we are say you soon, mammy, you have to believe. Say we are say you soon, we are say you soon, Yamo the home the boy near Minara. Ye nipa columpo ye soon, ye kita home, oh, home, also Mrs. Home. Me say, oh, home, Mrs. Home. Ewiase eyesunsum nyame wo bo wiase no de sunsum ne bo wiase enti odoi ma wani na ho wate enko gina ba bi nko hyehyehye bo rof obi wa ho kire nti no ahohie nti no no akoba bi na wo kansa mo di ohie kan kwase asem so di azie obi wo no mo no akogina sore dem no akohye bo ewrade me ka se maame bia ye bo ni fi Germany bae so mo kai sa na kokon Linda Asen ya ili me ba Linda ketekete no ne maame no okay na ye bo ni fi Germany bae na ye bo mpa ya sere urade se urade mwan na wonye den ontimi nko back because not in the paper too. Now you go in interview near born by now. I mean, no tempo, no so I bomb pie. Some cats, I'd rather say, oh, buame. Now, Germany for you, Fremia, me qua me 500 million, Mr. Mammy, would you two to the crampo? Car was a sawano, now two to the crampo wouldn't be. Cardia will be Yawati, sir. Was you who wouldn't so call baby no question, Bosha, Edding Sins, and so better one no muscle. Bua baby obedru bia no ohyebo baby obedru bia no ohyebo baby obedru bia no ohyebo obi ni na da kra no ohyebo bo se edum dwa sa baby obedru bia je so okohyebo eda ni sunsan so bonin ebeto wo na wo maso amanfo bebere omo bere a wo mu hunu omo ho ano no egina bo hye wo nyankopon okrompo so wo kire nkwasiafo bo hye mesi nyame wo so ye den wo kire nkwasiafo bo hye enya babia no ba ko gina no akohyebo babia be wura bia no akohyebo spiritual person bia be hia no ne na hyebo the moment a wo hyebo no nipa na ekwapam sa so yati
Bua no akɔhyɛ bɔ bosom hɔ na bosom na afi wabe diunya wabes kata wo nneɛma nyinara kan yanko before yi akenka asɛm na edi kan na fi Ecclesiastes chapter 5 verse 4 no wɔte sɛ wo hyɛ onyankopɔn bɔ bi wɔte sɛ wo hyɛ onyankopɔn bɔ bi ɛntwentwɛn ne maase wɔse ɛntwentwɛn ne maase ɛfiri sɛ onyankopɔn enni nkwasiafoɔ ho akoma wɔse onyankopɔn nni nkwasiafoɔ ho akoma deɛ wɔhyɛ bɔ no ɔmfa ma wɔse deɛ wɔhyɛ bɔ no wɔmfa ma fanyinam sɛ wanhyɛ bɔ fanyam sɛ wonni bia ma meka wano tum don't say it and make us soon adeɛ bi akyerɛ wo deɛ nkyɛ nipa bebree mu ho ano na mugusu mo temo abcd no 1 2 3 no nyina ɛyɛ bɔhyɛ no akɔ ano akɔhyɛ bɔsɛ ekolo no akɔ ano akɔhyɛ bɔsɛ ekolo no akɔ ano akɔhyɛ bɔsɛ ekolo na de ɔhawo ne amane abɛto so wonni bia pause your statement Mr. Mustafa Yehu ensure me ma me comfort entwi ho te sɛn ɔba pa awurade entutu obi bia anamo ensi na wɔn ka wo bibia ho kan yanko ɔse fanyinam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wɔse fanyam sɛ wanhyɛ bɔ sene sɛ wobɛhyɛ bɔ na wama ɛma wano kwan na ɛma wo honam nyɛ bɔne ɔse wote wɔse ɛma wano no ɛkwan na ɛma wo honam nyɛ bɔne ti mu a mokɔ hyehyɛ bɔ wɔ baabi rough no na dane nsunsuanso afei wobɔ mpaeɛ na wokɔ wachi wobɔ mpaeɛ na wabrabɔ ɛkɔ n'akyi wobɔ mpaeɛ na wabrabɔ ɛkɔ n'akyi wobɔ mpaeɛ wokɔ mala ho wobɛhyɛ bɔ wokɔ sɔfo ho wobɛkɔ akɔhyɛ bɔ woni wɔmpene da wobɛhyɛ bɔ ɛde ɔhawo ne amanneɛ ɛne brɛw nyame wɔ so kyiri nkwasiafoɔ bɔhyɛ ti mu a mokɔ hyehyɛ bɔ no ɛde nsunsuanso bɔne ɛne brɛw yɛwie video no akɔhyɛ bɔ afrɛ me na menkyerɛ wade a wobɛyɛ na firi sɛ apam nim because no ɛbɔ bi a wakɔ baabi akɔhyɛ bia ɛyɛ apam mɛsɛ yɛdeɛ ɛyɛ apam ɛbɛdan wo ka kani yanko ɔse ma wano kwan na ma wo honam nyɛ bɔne ɔse mɛma wano kwan ɛma wo honam nyɛ bɔne na nka ɔbɔnefoɔ n'anim sɛ ɛyɛ mfomsoɔ na nka ɔbɔnefoɔ n'anim sɛ ɛyɛ deɛ ɛyɛ mfomsoɔ adɛn nti na nyankopɔn bu ɛmfu wo nnɛ saa na wansae wo nsa no nnwuma tie the moment aba akɔhyɛ bɔ a wamfa nkɔ no awurade sɛe wo nsa no nnwuma adeɛ bi kita wa saa adeɛ no timi firi wo nsa enti mu a mokɔgyina sɛre dɛm mu a na wakɔhyɛ bɔ obi party ase obi lanche ase na mo hyehyɛ bɔ akasi a momfa nkɔ no ɛde ɔhawo ne amanneɛ ɛbrɛm da no me nua ba mama lesek ɛyɛ lanche ase sɔfo bi kɔhyɛ bɔ wamfa nkɔ no scatter program ne ma maame no no okoka ji ni din waka so be ma 1 billion tu si de bi nche woto so de yazie so be ma 1 billion no okɔhyɛ bɔ nyame wo so kyiri nkwasiafo bɔ hyɛ mo am kɔhyɛ bɔ worɔfo na mundi so no ɛde ɔhawo ɛde amane ɛde musuo ɛde baalok ɛne brɛ wabrabɔ ɛsɛ wo nneɛma ɛbɔ wo nneɛma tugu yɛse mpentem ne aduro kaka wukyiri mansa ne wodi aduro kɔ baabi na wokɔdi aduro na kaka wukyiri mu sɛ aduro ya me kɔdi daakye no so yete mi se wo ba ma so dem be hye bo a ma me me papa wani so ma because no minim te me hwemu ne wonfa ma woni bia emehye emekeka sa wa mfa no me anye den anto ho so obu anu akogina nsuom no akɔhye bo no akogina bosom fie no akɔbɔ nkote don no akɔhye bo so yete saa nneɛma no ɛyɛ ɔhaw ɛne amaneɛ sɛ wakɔhyɛ bɔ bi wɔ baabi a mebaakyɛw ansa ne program ne bɛkɔ wieɛ no mɛkyerɛ wade a wobɛyɛ because no wode ahonhom ka ewiase yɛ honhom ɛntu kɔde honhom bi ka wɔbɛhaw ɔbɛma wo nneɛma nyinaa sɛn ka ne yɛnkɔ ɔse adɛn nti na nyankopɔn bo ɛmfu wo na ansae wo nsa no nnwuma na deɛ nam so baeɛ ne daeɛ so awuwudeɛ ɛne nsɛm dodoɔ na onyankopɔn mmom na suro noɔ wɔso onyankopɔn ne yɛdɛn ɛna suro noɔ nipa aba yɛnsuro nyame mesɛ nipa aba yɛnyɛ dɛn yɛnsuro asafo awurade nyame ɔwɔ tumi o nyame ɔwɔ tumi wodi agorɔ bɛstrike mise nyame owo tumi wodi agoro wo best strike nyame wo wen owo tumi na ni tumi buru tumi nyina so mise wodi agoro wo best strike ene Ghana
ɛna kɔmfuo bi ne nkwasiafoɔ bi ama nyame din aba fam toti aseɛ ɛne asɔfoɔ azanfoɔ bi a wɔn miamia amanfoɔ to ne amanfoɔ kɔdeda wɔ nwuram ɛna ama nyame din aba fam na nyame deɛ wɔn ne bɔɔ yɛn nyame obia ntimi ne nyame nyɛ pɛ da biara da ɛnɛ yɛnya asɔfoɔ binom ɛbɛka sɛ the Bible is fake the Bible is storybook ɛnɛ yɛnya asɔfoɔ binom ɛbɛka sɛ the Bible is fake Bible ne kura mpo no ɛyɛ storybook so yɛseɛ ano ɛgya dan bɛtena hɔ yɛ nafo sɛ turopo turopo so yɛseɛ turopo say Bible no ɛyɛ fake Bible no man kyerɛkyerɛ biribi agu yɛma yɛ ni na ho so yɛseɛ sɛ nyame dwuma no wohwɛ no wabra no wakɔ retirement ɛmfa mɛkeka nsɛm bia ɛmu amanfo abam because ɛnɛ nkwala no wopirikyi nkɔpa wɔm nte ne ɔsɔfo abɛka sɛ o ɛne Bible ne kora no Matthew chapter 1 ɛyɛ bɛka nwom yɛ powerful sene Matthew chapter 5 mepakyɛ biribiaa kɔ yie kɛkɛ adwene mu yɛ krɛ deɛ yɛma yɛni nna hɔ yɛn a yɛfrɛ yɛ ho asɔfo wɔ ne mpo no yɛhwiri ta ne ofii apɔnkɔ ne kora mpo mu hwiri ta ɛne ofii di wɔbɛyɛ dɛn yɛma yɛni nna hɔ ɛnneɛma bebree wɔ hɔ a yɛnim sɛ yɛka ne yɛatrende yɛka na amanfo ate yɛnka yɛka na amanfo ate yɛnka wobɛfa nyame so atrende so tiaseɛ yɛka ne yɛatrende obi wɔbɛka sɛ Yesu Kristo ɔkɔwale Mary Magdalene ɔda no sɔfo bi sɛ ayi ne de ɔba adwamani ne de perfume na egu Yesu ɛna ho no na Yesu nya feelings oye sɔfo no ka sa ankwase asem wo ya ɛka sɛ abususɛm having be any honom maami hwɛ wo nyame ka kyerɛ Job sɛ wo bɔ ɛpo no na Job nyina me patɔ kan ho ma wɔse wo bɔ ɛpo no na Job nya den enyina hɔ bi na ɔde adaban ne ɛpo no esisi ɛpo ano no na Job nya den enyina hɔ yɛma yɛ ni nya den ɛna wɔ papa etwase yɛma yɛ ni dawo because mama Kristo som na yɛ abofo no yɛmu bi wɔ hɔ no mo anka yɛbɛgyae na yɛyɛ anka yɛgyae de mu ade amam ne mo nkyerwe sa Job 38 verse 3 no ɔse bɔ wasene sɛ ɔbarima ɔse bɔ wasene te sɛ berima na me mabisa wo na kyerɛ me ne bisa me bebisa mo asɔfoɔ no mommɔ mo asene te sɛ mmerima na kwasi a yɛbɛyɛ kɔma mo Ghana fo asɔfo a ɛne Mary Magdalene kɔwale yɛ ɛne wei kɔtwe mpena ɛne Yesu Kristo wɔ mpena wɔ South France na obi wɔkɔba Europe visa kora mpo wɔ ni bi wɔnkɔ hɔ dansɛm keka ɛne anumdwa obi wɔ Europe visa kora mpo ɔnya den wɔ ni bi ɛnsɛm keka ne anumdwa yɛma yɛ nina wo wotimi mfa nyame din so ntrende da na me aka kyerɛ obi ntimi activate Metatron pendant ma obi ntimi activate Metatron ayi tetragrammaton pendant nyɛ den ama because tetragrammaton means the secret name of God hwɛ asɔfo bebram ka sɔm kɔsɔ betwa wɔn so mo boa gobi ahwɛ ne ho ne yɛ bia ne tini ho ne ho jefu te fufu kani na abira kyerɛ me bayifuo kɔ bɔ power sene wɔm abayifuo ni bebree krombo wɔ power sene wɔm sɛ me kɔ spiritual world na kache bi say me activate Metatron we yama me activate tetragrammaton pendant ma tetragrammaton means the secret name of God. Are you going to change the name? Who could activate something? Who change it? So are you going to change the name? You can activate it. Just who change it, baby. Yemma ye ni na wo. Kan yanko. Ɔsebɔ wasene sɛ ɔbarima na memu sa wɔsebɔ wasene asɔfofoɔ ne herbalistefoɔ no montie ha no wɔsebɔ wasene te sɛ berima na mimisaw na kyerɛ me ɔse ahena na wowɔ bra a meto asase wɔse ɛbra na meto asase so papem no asɔfoɔ na mo se nyame ama no ɛbɛ hefa saa nam wɔ nkyɛke wurekefoɔ no ɛhefa saa nam wɔ kan yɛnkɔ wɔse sɛ wowɔ nhunumu akan wɔse wowɔ nhunumu akan sa why no di ehun susu ya to ho wɔse why no di ehun susu ya to ho wonim ana
Anasa why na wasa asase so nhoma. Was when the sun nsase so nhoma nti nsase na yete so ne asa so nhoma. Me say asase wo ye honhom. Nyame wo ye honhom. Wo bo wiase no de honhom ne bo wiase. Kan ye nko. Wase adan so na wodi wunyina so asiye. Wase den so na wodi wunyina so asiye. Bra ade chiansunuma ebo mu tu. Wase bra ade chiansunuma bo mu. Atu awurisi adwom. Atu awurisi anyom no. Na Nyankopɔn ma nyina bo wo se no. Sa. Na why na oka epo ehye apono mu. Wase ehwe epo ye de na hye gate mu. Enti epo anu gate da no. Enti sorry bo wasene ye nkyerɛ wo. So yase ye. Aya hwɛ wo ba nyanyum Bible ni mu nsua. Mo nkɔ ntiteye. Obi wo hono ne papa yesofo asebe so me yesofo. Ne maame yesofo asebe so me yesofo. That doesn't qualify you say. Wo man wo mo wan. Eli man ene wo mo wan. So no mo papa yesofo. Yes. Eli no yesofo. Eli ne man wo mo wan. E ma didie. Any man fu mia. Tua omoka. Any nyame tua omoka. Any man no bi se omo se omo wan. Na Samuel so wan. Ne Samuel so wan. Yes. And any man so wan. Omo papa yo difo because Eli no ye difo. Eli ni yi Samuel pie because Eli man no mo wahe. Adufu de pe ni azana jana wana jana tunti no. Ya anti Eli man di. So me papa yesofo nti. So me papa yesofo nti no. Ma bebe to aso na me maame yesofo ene ma be me ba cho sa de ne je ye mfa biem. Na bi. Enya de aye be fa biem. Ye njintu. Wo maame yesofo a eno no nkyere se wo to so be yesofo. Obia ne na dom akyade. Obia ne baabia wo firi. So ti ase ye. Kan ye nko. Wase na wan oka apohyehye apono mu. Wase wan ne ka apohyehye apono mu. Ebre fira asase ye mu pu no. Abraham be mu se ebe ka se Yesu Kristo bi ama. Bible ni kura po ye fake. Network na Kingdom FM